ene ne nsia Kumawood TV na yenyamre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no malam hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Malam Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tieniye kwaw atibie Eastern Region eho ena malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na efieda wo beto ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na ono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be ko say abɛyɛ mmeremmeremre okay a wo banyem easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ne nsia Kumawood TV na yenyamre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no malam hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Malam Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tieniye kwaw atibie Eastern Region eho ena malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV Amansane Yena Yedimu animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebanada okuoda ya hwefo nyina mu ehwe enwumre ye makwaba soronko ede ba ewiase ede sunsumu samdwumari ede bremo brada enwumre no son akopem no nkron na afi repeat de mamo memenda no nsia akopem no nwotwe enei hwede ampada roma yatenase na ansa na yeba studio no over the weekend na metehwa na bisi bitim se ye kan asamu a Malam Muhammad da bia obetna TV so a waka kokogba wode bo Ghana fo yenti a na enei awie yen sede awie
nebo na yɛde ɛma no ebenya mmerɛ ne yɛatena si yɛtumi adi nkɔmmɔ hyɛ ne nso sɛ yɛtena se sɛ ya we are live on Kumawut TV wokɔ Facebook nso a ɛyɛ Kumawut TV YouTube ɛyɛ Kumawut TV ɛna afei wokɔ Eastern Region kwaw atibie esikafoɔ amantem hɔ ɛna esikafoɔ no ɔmo twɛn ya na ɔmo kɔbɔ masesen ɛwɔ hɔ Unity FM ɛnso ɛfa ne live ɛwɔ kwaw atibie na open malam de a ɔwɔ Eastern Region esikafoɔ amantem a no wɔ kwaw atibie enti udu nkɔkɔ a na watu anamo ɛkɔ kwaw atibie na afei malam atumi aboa hyɛ ne nso sɛ Ghana aha yensuro ɛmfɛre ɛnka wɔn a wɔyɛ adwuma yɛ ne frenchim no ɔba radio so ɛbɛ TV so live me no ka sɛ malam wɔte ha live ɛnɛ ɛyɛ ɛda ɛbrada Kumawut TV Atenga Junction live ɛne malam edi nkɔmɔ na wɔn a azanfo no ɔrekɔde na ɔde aba ɔhwɛ no a unhu no na yaka kyerɛ sɛ yɛwɔ sɔfo ɛne yɛwɔ sɔfo yɛwɔ sɔfo bi wɔ hɔ a ɔyɛ azan sɔfo ɛna yɛwɔ malam ɛne yɛwɔ malam bi wɔ hɔ nso a ɔyɛ azan malam enti yɛntimi ɛntena Ghana ana ewiase nkasɛ bibibia no ɛnyɛ koraa yɛwɔ janin wɔ hɔ ɛne yɛwɔ fake wɔ hɔ malam da bi ba ɔkyerem ɛde ɛkyerɛ yɛ ɛne yɛatena sɛ benya mmerɛ na yɛtumi ɛdi nkɔmmɔ hyɛ ne nso sɛ yareɛ bi a ɛha obiara deɛ malam akakye odi ho adwuma saa nso ɛne wɔ adwuma sɛm akwantuo ɛne wɔ ha ahodoɔ biara nso no malam ebetumi aboa ama nneɛma etumi atwa yi ɛde ama wo yɛne wo kasa no ano numbers no egu screen ani ebia na apɛ sɛ ɔfrɛ na wohɛ bia malam ɔne yɛdi nkɔmmɔ nso a ɔfrɛ a wo nsa ebetumi akan na afei yɛn nso yɛne wo atumi adi nkɔmmɔ maame ma papa akɔ aba na afei yɛn hyɛ yɛn nkɔmmɔ twetwe no ase ɛna anwummere wadwe nkyerɛ wode bɛba na yɛ nyammerɛ akenkan ɛde ama wo saa nso ɛna mmerɛ pa mu no yɛbi ahoma no atum ama watumi nso afrɛ na yɛkasa deɛ malam numbers no ebegu screen ani na afei no watumi afrɛ ɛde ɛsi so hyɛ ne nso sɛ ewiase yɛ nipa papa wɔ hɔ ɛne bɔne ni nso no ɛwɔ hɔ nti nipa mu emu mmienu ɛne yɛwɔ papa ɛne bɔne na ɛno no wahwehwɛ mu yie pa ehu papa no a na akɔda ɔkɔtɔ bɔne no mu a na de wɔ haw ɛne amaneɛ ɛna ɛde abrɛ over 3 months now malam de ne time ya check sɛ ɔmo ɛyɛ sɛnamensa ne ma no ɔmmɛgye time no na ɔmo yɛ ne ha ya ɔbɛtɔ time na ɔmo kɛkɛ 3 months ne obi antimi nwura ha ɛnka sɛ me ba be challenge sɛ de malam ka no sɛ yɛyɛ atrofo no ɛnyɛ no korɛ yegu so edi nkɔmɔ papa kwa ba ya nua wadaro ma bia bɔkɔ deɛ bɔkɔ afisia panso afinko embesan ye honko na brebi on dia obaba besin akɔ ne ye guso ti ase mo ewie nso na me catch me guest na mo bae no sɛ birthday ni e kama nyame wɔ hɔ nyame ma birthday we no afi bia nkombesan sa da bia me kase utubo ho a brebi a wasi nsuo no ka ho ene ho kwan si nsuo no we nsuo no we aya na ntanye so what dia say him will believe say free then so ekono bribia wadi u birthday no be hu changes our life amen papa faisha say bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ya kana abru wa ya kana nasta'in hidina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin because bibia ni ho be yotumfo nyankopon san yeden enim nti aha yanso yede abetena hai ayo otumfo nyankopon edim papa yeso da bia ba bia no ewiase no susumu nsem yebusa se yakase malam ene hwan yakase malam a ohun se yakase malam a yewo mu difference malam estande ko Kristo mu ase ebi evangelist malam ayo kirekireni sheik ayo bi atesho peni bi odimu oye kronkron ana difo na yime nso estande ko Kristo mu tise bia elder imam aya sofo enti se imam ya sofo na malam ya evangelist dia ana sampakania wo ya malam wasib de beba pia fru wonim bia no eya papa wo ya malam so na o make sure say obi betu anamo aba wo ho a waso make sure say obeboa na mani pana brabo no asi ni yi twin what the mecha sana malam te na malam ankasa no ye wo mu difference ye wo malam bi wo ho a oko school wan pass okodo ya na nso no ebia ahokwa ya afrom nti nso to yiriye ama nso be fa aduane ni nyina nti ohwe din na okodi pa nti odi pa ne wie ye no ana ode ko ya de odi koji tumi nti ono koji tumi ne wadane na nkwase ni
obi ani ho ya wo na ya se fie we for de mo ya nankwase fo what did they make an say nti oso ye nankwase ni enti wo hu nankwase ni ane dwan ya wuda enti ono no ade na say wo de wo koduru ho say tie bia no wan si de kura obeje biso no enye ofre enti ye wo malamfo ni bi ho a ebi obi ho kura wa basafo ha na owo no ebi a wa badwan ne say ebi oba safo ha no ebi sirem ye wo nkrofo bi wo ho a owo nofo ho ono onye kristo ni ono so onye kramoni sumni okay ente sa nipa no oba safo ha say na obehwe obesue nzongu a odo no ho kwadwan ne nzongu so oye zongoni oye muslim okay oba ebedru te say ebi a okosue wo kristo for liar no de no ha kwadwan ne say ebi a me ye kristo ni okay anke te say a kristo ni afri ha kodru ebi a te say ai yakane say Libya odru hopa wadane no kramoni oni wa gana boje se nso no ani mi so oba Ghana oye kristo ni ente sa nipa no ono aye sa no nti so obetena te se safo ha ne bi oni mi se ne pa ne nana pompo duro no ho ana obi so ho bibia pompo no bono no okosirem no oba no de pompo duro no ba no de be ya duro no ama nipa na pompo ne jaya na nipa oh wa boa me mabre o no tam 5 million man se kima me kodo afu kura wane ka kura na ya tuya me ka kura no wane ka ma kodo asie no ya ma me 100 cedis na pompo we aduro keke me na de che free na me de akwa ya ma me 5 million no so start so oyamala ana sa nipa na pompo na ode ama nipa na ma na pompo na ajae no wona na ma Mike wadro enti obi yam ya ne yakwa na ode abre no enso bia no na de ne ya pompo okay enti obefo so akope drubi abre no yes ana ye wodifo bi wo honso so a sa difo no nso so no oye difo nyame afre no se na ye ka se ofre nyame afre ne so onye difo na wanya abotre because asor nan na owo no nyankopo hu homobro ofo bi ana wo hunu to hawo asor ne mu ana odi adoma chade ade ama no nto odi adoma chade de ma no nto de ma na se faboa asafo no nto ne nyanya adoma chade ne kakra na ade na homa so na bam enti eba mu pe no no atwe ne ho enti otwe ne ho no wa start so ye prayers wa ya counseling enti oba asore ho no kwese de no oba be cheche no complimentary card enye asore no oba enti ono sa be kira se sofo no kura na no che na se a okwa asore ho no nya papa no wa sa atwe members ni nyina nti abasa na nyankopon ayi ne nsa afiri ne so enti nyame ayi ne nsa afiri ne so no da moment no wotimi hunu difo be wose first na me ya powerful pa sisi ya de me fearful nkrofo na esa anyo biara woni ye anama nyame ayi ne nsa ya dan afiri wo so enti de obeya na se owura so de mo shampaboa nso ko wura konfo no ho a wawura no mpaboa na nyankopon hu ahu ne se wo wie ye no enti de baba na se kwen biara a obefo so nti ye wasofo no mu bebre na difo no mu bi wo ho a wallahi na malamfo no bi wo ho a na adwen ana odi ye adwuma na papa metwase a senke kasa malam dia yes nanka obi a odia nyame na mu aye ne ma kronkron kwa so kronkron anna ya malam ba sa yete malam so ayi nim se malam fo de sikaduro ni ade kunu ma ni ade ma men ka asam nkyira wo se anna me ka se sebe gafra ube hunu malam obi so ya malam o so ya islam o se mfa wani nto bi aso na malam abetena ha anka na bansere onu ewogidie bi se kawana na ebo no ho ban a onu se da moment no borosama wia no se ogidie se bi a kawa hye na nsa no na ebo no ho ban ana bi kuta no borosama wia no because da moment na wo bre be so anyame be so ma abofo se nde wo tama so ya meje wo kramra no wallahi se kawana timi ka cha so wo tama so a mala Muhammad be jama juma ontimi nti wewu bre kura kawana hye na nsa ano otemu obe na okobu akira nyankopon entenda na meni wo kase ye wa malam fo ni bi o ya malam wo be ko duru ni chan no wase mede ya komhye ni Muhammad di mbeboa Muhammad di mu be ye na wani age anya no kware because meni wo kase wo betimi akokonfo bi ho na bosum o yuso se na bosum ni ye kramoni wo betana se bosum ni din de san a o se ni din de Muhammad enti kramoni ne kwaje sa bosum no ne din de Muhammad no na oba ne njan a do oba ka kira wona se Muhammad di mu be ye enso na nya ye komhye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mu
ento no obeka cha se Muhammad din ebeye no onko ka se Muhammad sallallahu alaihi wasallam din mu onka ye wo konfo bi wo ha wo bekwa na so ye ho a wo bekwa koduru ho no wo bekwa koduru no wo bosum awo ho wo se be bosum wo ye kristoni bosum na ye kristoni no na wo akọ ho awokọ ho na obi sa na se bosum no wo ye kristoni na ni din ni san wo se ni din di Jesus ana Yesu okay enti ono kwaje sa abosom no difo no kwaje sa abosom no ba enti wo beduru ne nkyempe o si Yesu di mu ebeyeye enti sa nipa ne bebo mpa ya ma wo ye difo a onko kankyira wo se Yesu Kristo di mu onfa Kristo ne ma Yesu di mu Yesu ben di mu chino me ha enti Yesu di mu Yesu ben di mu adentina mete ha mekase Muhammad mese sallallahu alaihi wasallam adentina wo ko bo Muhammad din wuntumi fa sallallahu alaihi wasallam nan kan okay na say we need a fake Muhammad here yes I no so owo say de be ya manfo ni ma hunti yes okay enkase be gafra obe ho se di fo salai nkrofo ba Yesu di mu ebeye Yesu di mu ebeye Yesu be di mu ofa Kristo ni nkan ofa da ho we Kristo da free mu but wo adwen nkoso ante da moment na sa wo konfo ho kra ho won faso enso no na wo ka Yesu di mu die na beye wo Yesu di mu die ana me no dem pa na beye wo Yesu di mu wo de asem na me bi saw se de be ya man ka se be gafra bia nipa no kra wo yefu yare ana wo bom pa ya manu a mesraw me nyankopo me nim se wo na wo de adoma kyade we akyame na se be ya yare santi kwanya wo fa so bo Yesu Kristo ama obi o wo yefu yare otimi sa no tie ma no ama ne yefu yare gyaye no nyankopon wo di mu ntino me gina Yesu Kristo di mu no tie ya me di ma nipa we ne yare na enko na wo so wo si Yesu di mu empire ne wa Yesu di empire ne wa ayankwasi asam omo ye empire ne wa ayankwasi asam ande ka me amisi we bi wa omo ye miensa o na me ka kira o say me amisi we me ya sala 5 times a day enti men kan kira o say 5 times a day sala no e wanti no ane me ya no 1 minute ayankwasi asam ana ayankwasi asam akoye se no anya sa ya akoye se sa ne ma na mike mo na mo gigi sa ne ma no so ma no kwaso we o Kristo ni mapa wo sofo ma me nkonko gina nkase Yesu di mu wo sofo papa nko gina nkase Yesu di mu yo de Yesu Kristo no wa kire di nti adan ye be wunti yanda yem sabi gafro ye be wunti yanda ye be da enso adan nti na yanka no kware nkire ya but akoye se enni na nipa be ya 100 saso Yesu di mu kwatie na wu a Yesu di mu we ya Yesu di aya na bosom di na obo aya bosom di na obo nya Yesu na wu ni mu no wala obi betima kwa asore ko si so bepon wonte Yesu Kristo ana twi ne me hu sana me wonte Yesu nko anu ana Yesu di mu enti ye woni ma ne pi na wo ho a enye ya malamfo de bia me kase nzongo sanka ye beka no kora kire ya ho a nzongo penefo asan hwan eni sikadie we wa fasia we na nkwase ne me koso o se me ya malam o se me yusu jini me ya malam nkawa na wa ye ne tim pese ne ye jini di me ya mesi we obeka se malam oni hwe me ka kira wo se malam Muhammad anyanya me kura na nkame me ne hwe nyame adi aduma kyade we kyamia me sa yare me buwa nipa no anyanka wa na ode maame enti bibia malam wo believe say malam bia ni obetima beka say ono na ebuwa me ndabi me nua bia ni obetima beka kire me say bia malam mpapa ne ma na wafade ye adwuma never me de na ya kyade anya wunyade awunyade de se be gafra obeka ye mpapa si dan na magikwaje atinam ana makodi ade oh so obi wo ha with me ka say papa ana me kire wo say nyabotre de bia be hu malam me nana de bia nduro kura ye yeton yi obia me nana duro me nana na kire me de bia mo de mo nana wu omo ye heba ne de nkura ton kura no de bia ne nana wu obia ni ho ne nana ti ase anso ne nana na o ye duro no so no obia ni mo de bia ne nana wu ne nana na kire na duro papa ne ekoba ne se na na
eya koye se nyate malam pe se wo kan ye agidifo yi so bi kura te se wo ne malam kura na namwa na se eno na me ka kira thank you and me ba asam pa na wo de ba no ana me ka se ya ka se wiase sebe facha me atiefo nyina mo mfa ncha me ya ka se mo yeyi mu pa wo wiase ya Christopher me na me ka kira wo ye kan nipa ba ye ho no wo na wa dwen no hwe me ka asam a kira wo nde ya komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam wo a wo mai ka wo gina hoyi wo betimi aka se ji ebia wuji wunji Yesu Kristo ndi ya wo nko heaven ya Islam ya ji Yesu Kristo di da nyande o sa ya na ka yenji Yesu Kristo ndi ya wo wura nzonwa ya fro bi Isa ayadan Yesu so na ye fro na nabi Isa okay enti wo ko nzonwa fi wo wura nzongo bia ni ho a wo bebisa kosi a wonya Isa wo baba na me bisa wa se wo hwan ana wako wura baabi aho se Muhammad ya Kristo ni ato Muhammad ni enti monto Muhammad no me pese me bisa hwa se na ja se yakom se ni Muhammad o ko net so baabi a wo ya researcher yakom se ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ya last prophet e bimba biem enti mo Bible le kire mo se Yesu na ya last prophet ana we dia me hawo Bible hifa na ka se Yesu and a last prophet chirame and so me no ka say Christopher mpese ye bebo Yesu Muhammad din and say sa na say mo bebo na Yesu no na wo bibia dia and say Christo ne kwa gina asore dem ebo Moses din Adam din ya kana say Noah Nuhu and Abraham and can you question okobo entinda me ne wo ka say we yo Christo ne wo ginyame di na Kristo ya Islam ya chiche mwa ya wotijani ya wasuna ya we ya wo bebre ekokosi enso ye nyina no ya sala na 5 times a day obia ni ho a o kase mesum ne ntino meme dia me Friday ne duru a meme dia me ya Friday no ya wada never nyina tam no Friday ne aya baako asumkase ne fiada ana sala na 5 times a day to be any ho kaso no ya na 4 times and 6 times a day so ya media ni o so ya o ya hwan 5 times a day na na wo ko Kristo mu a ya wo memene da sore ana e wo kosie da sore agenti na wo se ba na sa ya wo memene da sore ana e wo kosie da sore e ho no nchemu aba ho nchemu no aba ho se wo sa firi ho no mu wi a mi bisa wo Michael wusi hoyi agentina the whole world we are singing na kokosi ene sofo mu tie me ni imam fo mu tie me agentina sofo kura kuma boa kramoni we agentina sofo Kristoni ekuma boa kramoni we wo Kristoni ne wo Michael wo ko ware na membe baase ye na kramoni enkuma boa na mewe so kramoni kuma boa sofo obewe obewe yeso na yase ye hontie e ba na sai na sai de netimi kwaso enu nie yenye say mumukuma bo ayanwe me kire wonne yenye believe e kire mo say mumusum nyame mienu konfo esum ne bosum nti na ba yenye kase bosum yankwati asam Kristo ni se bosum yankwati asam adenti na nde Kristo ni ekura nyame mienu na ne de nyame mienu ne nie ebisi Yesu ya nyankopon ebisi nyame ankasa wo ho Bible wankasa warudi a woni Bible ka kira wo so no ye jolos nyankopon oni ba oni na oni yire oni abusua biara enso ne wo se Yesu aya nyankopon yasa wo nyankopon ankasa wo ho yenya believe ne se wo mai se wo begitum ese Yesu Kristo onya sen 12 years ansa na kom sha yedan e ba ne so tiniyo entenne se wo se ba wo so nenne ada wo ye difu a me bi sa se na cha se wo ye nyame ba wo ye nyankopon Yesu Kristo onya 12 years na Yesu ka se wo ko jane change wo na meso no wo ti ase na that time no na ye komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbaye because ne ya hu Moses no mo nwane ama enti ne ye hu Yesu mo nwane ama enti no peso a kire wo se komshafo ne nyina no wontimi ngibi dia wonjo ne Yesu yedan eni se wanyi ono ne Yesu ani dia ane komshafo ne nyina enyo bi ani
a obaye no ono no ye okowie no ana ye komhye Muhammad sallallahu alaihi wasallam bae enti okay wo was Mike se wonyi ye komhye Muhammad ndidia tigare na wo no also me Abraham kro free bosom fie no enne wo Yesu na wo gini di a wo say ya kan say boras afran say oh do yi Yesu Judas Judas kra no o body din wa so de kasam enso ya komhye ne Muhammad wo say dabi Judas no o body din wa so de kasam enti nana ye woni ma ne pina wo ho a na mo corona no Jesus wo Jesus Christ na say Yesu ni mo a me say eno ho nsam wo a mo de preach na ade ne ya fan preach anka na me kire wo say anka ye koto anabi Isa ye to obi Isa ayadan wo kura wo si we wura twifo mu e wo say nipa dodo say na to Yesu wura na be say nipa dodo say na to Yesu eno say nipa dodo say ana to Yesu tire me Mary kura na mo ka ho asam no wuram na se nipa dodo se na ato Mary enfam se ko se da bedru obia be boni de wonya Mary ba ku bi wa sori dam ande ho ahwa na wogini die enti abasa na dia yenye Islam hu ne se wosum nyame mienu enne me no ka se wallahi se Mike me no ka se wallahi se wo wogitum se Yesu awase wotonton Yesu brano enye onu a wona hwan a wo be fra ho se wo yo Kristo ni ya komhye ne Muhammad ya tonton ne brano anya no a me ne hwan na ma fra me ho se me ye Islam na onya Nyankopon ya komhye ne Muhammad onya Nyankopon Yesu onya Nyankopon enti ya tonton mo anya onu a wona hwan Papa number enti e mo ka se wono be hye ne ma wa me yi bia mfirim obese ne ma wa me yi bia mfirim no wa de ne sai obese ne ma wa betu Moses bakwasam Abraham de Noah de sankrofo enti obese ne ma wa me yi bia mfirim enti wo pa di Yesu nkwanchi wallahi na wese wo obekwa heaven ya mejidi no no asam na me bisa wo na me bisa wo ade Moses ya wo ka ya dai enne wo se Yesu nti Yesu abewu age wo nkwa me bisa wo say anya no Nuhu anabi Nuhu Noah anka wo ka ho anya Noah nti na mande wo fra ho say wo ya Abraham asefo Yesu ona de ne shine be fa wo etwansu wo de asam na me bisa Yesu ono baba baba nsam wo ho me say Yesu na de ne shine ebe fa wo ne wo fra ho say wo ya Kristo obia wo ne rura wo play ah da bi asam na me bisa da bi ba obia wo ne ya anya me ka te o senya me ma ne ba ya anya Noah nka woni ho anya Noah aka Yesu ba obaba beto wan eja no do baba anya Noah Yesu ba obaba sa so beto wan nnia na nko be wu ajo mo nkra ajo mo bani akọ anya Noah o de tire me ana Yesu ba wiye ye ekọ yansa na Noah eba papa what dia monje mala Muhammad telephone number numbers no tuja enwura juma na oyire mala Muhammad spiritual and herbal center me wokwa atibi asikafo ambantam no monje telephone numbers no de me kana se sabe twikasa na nyame kasa ana enye ni nyina na betimi akoyi yama sabe ya se wo kwasa na obi sasa ne ya ofa na wasua na nyane suban no ente se wo face de me kana ye no kware a obetimi afa na menka se jawa sore bra ma sore chino de me ka wati ase ana daduluma ka se de wo pe na menso me panka nyina franto mabako ante nya de me pe na wo pe ana nya de wo pe so na me pe ente monje mala Muhammad spiritual and herbal center me wo kwawu atibie asikafo amantam me ba Eastern region ebedua me ebe nyame de me bedua kwawu man mu no 15 December etwa mu 2020 ana me nya 27 years e wo kwawu man mu anyande anya se ho na ya wo mi o me ana bedua me ho na inshallah ena me ka kira wo say je number no wa wutie wo Unity FM 87.7 nso no wo ka mu a me say je malam number sinini aya 0245 77 18 01
0245 0245 77 77 18 18 01 01 and 0200 0200 797 797 887 887 0200 0200 797 797 887 887 Nasaje aye Etel Tigo no aye 027 027 88 88 43 43 237 237 027 027 88 88 43 43 237 237. I mean for last number nanka ho Okay. aye 024 024 66 66 47 47 247 247 024 024 66 66 47 47 247 247 Aya Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me work kwa atibie asikafo amantam na me telephone numbers no email aya atibie@yahoo.com atibie@yahoo.com website ni www.malamuhammad.com www.malamuhammad.com Facebook wo search Mala Muhammad obenyame ana Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center obenyame ana Musa Muhammad obenyame on Facebook. All right. Abuza ugoso ehwe ewiase ne sunsun nsam dwumadi ayede ebrewo Benada 7 to 9 na repeat memenda 6 to 8 p.m. etumi ede ama ye ne Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na ye edin komese ewiase ne sunsun nsam nti ebie wani ema hunu se de ewiase ene sunsun enema esi ekro na Malam Spiritual and Herbal Center enti anfa Malam chance ewo Herbal Center na fi wura yimura mu spiritual because spiritual no na Ghana fo bebre hunu se ka be kro rank empam mu nyina even free Ghana na ekra ye honto ye enti ye nhwe Herbal no yare be yare no o so obi wo ho a baba so o wondam yare okay o se be ma bi wo ho a ono ba akwada afo si ho a obehu na nsuo efiri ne berimam fiso fita ono be ko hospital ye betuma akobọ mpane ama no ye be wo na pane nsuo no betwa nso stal ewo ho na edidi ne mu nte beduru ba bi ono ba hia pa ono ba kra nhia kra na ho adwojo eba etena be ma mu kyare a edidi ne mu ena na etimi ma be ma ye de pipe ko hye wo berimam wo se wo jonso na mma ebi won so jonso na moja ebi so aya ano no na nsawansanwa ati agu ho ho a otitia na ode ade apai aha no apai no na wapai no Malam say me su 30 years time obebre pa wo yere nkrofo ne be yiso no Malam say wo de to anamo na bra ana wo yo oba be o se ne de ne ya white ne de ya white no ene de ya white no and then obi say ya white until wanya baba so say ya white because they many say do not we eye amansanja na bia sa amansanja na bia dan ka kurate fo ne nkomawu because omo de ne e victim mebua hemme bia tai banku pa akwaja we so aye say pan ko mo na de na meka na wa wakọ high safe contain team safe contain awan kasa wakọ high team was I say I am mansan wono ho na eko ana ebe man na de ama ana akira say ya baba so na eti Malam say ayasa na tu anamo na bra because baba so etna oba so kyare a afa obehu no say ontimi munensa yi na wache mi ansa na wasa bunensa afa say 7 days na aswate na ba 5 days na ba 3 days e banentimi mba moja wasa banentimi mba nti aka wo yam ho a ena dana fibroid nti dana fibroid na wa wode no na ba ye dendenden te ye dendenden obekọ hospital no dana te say akoko gizzard nti wo koduru hospital a doctor no ontimi mpa en kase oyiyi na wa ye fibroid no nti abeba no na wa yayi wa wode na ato atwe ya say eno nti wo nwu bio nti Malam say sempo ayesa ana ya say ya fibroid a wo ba mekyerɛw akwan no wodi so a moja ne benane kakra ayi abenane kakra na be yemre enane ewie a obetima anya kwan ma akwala dam na watimi awo ebi so wo ho so se Malam minimi kunu ma se awo ma awo na ma ne mba ne bebre na onam meji awo aduro da bia me kase se wo de ayi bottle votic na wo hwie nso ne firim na wo sa tua anono nti wo tua anono wie na wo sa nso egumu a se wo de gu ne tini so hwie ne hwie gu fo woni be ma na da na nso ne nyina sa
nsuo na sa ba back no wo se an mihia wo na wa college a wo aduro dabi wase no ba bia wase nsuo no begu a abetime asili na watime anya ba no akwala na afom no eno enti obekọ hospital ye de machine be check nyinara enso doctor na bi ho ohun ne se wa wode ne na no ayere na aye den enti se wa wode ne ye den wo ne be ma ne da pa nsuo ne nyina ba sa ba back enti nsuo ne ba back a wo nya wo enti aba na wo na mba na malam se wode abra wo ye oba wode afonsa se enti wode hye na kwaka wa wode ne hu se ye de ne ne pa hu ne se no ano no nyamenti se unsa ayedin malam se nkasa na se yehu problem no yehu problem na no ano no enti oba be kire wa kwa be ye mre okay na wa ye free ebi so wo ho so a wo na kasa ene mba ebia nyame ka se bia obewu mi no so wa ye abortion miansa mienu no ohwe se o sa nya hwe wa consider nte so awasa koyi aka ho awo ne be ye de aba enti wa ya wo adurama de obeka ne se ya bayefo malam so wo ba inshallah oba nyame di munti ebi so wo ho so a wo se me mawo na be mama ko war na wo ma o se free be ma no enfree be ma no oba ni bi wo ho a oni be ma bre eduru ba bi a wo se ono be ma ne bre ya nyense ne ba ya no ohwe so na wo ya pe wanya beri ma no so manya beri ma papa me so ke se me ene wa bre na ne wo so mpeme a ane be ma ko war na pass se me wa bre wa sa so de awo ade awo wo da enka me na wo ba ye ho parce bubu ena so wa do me ho ento oba ne be ka se media me wo ba ampa o wo ba no ade nti na ebi mba problem ne firi oba no be ma no so taba obe hu so nam na wa ko gigi ndu anom afi o so ra o se me pressure akọ so en so oba na de wo ba se de me na me kire mu kire wo no baba bibi wo ho ebi ma bio nti je owutu anamo na wa ba mala Muhammad ho be ma bi so o se me ma wo na wo wo ye enti be ma wo no oba na wo ye ba na se na wo nware no oba na so mpew ana wo be ma na abu oba na kwasea enti obe ma bi ono oba wo ama ba na hwa kola na 16 years ni enne amene wo kasei oba na bete no mike kwa kware no oba na sore aworo no hado no to twifom se pa se mene mike ana wo akola yi na ma bre akola yi ho 16 years anne mike kwa kware ama ono oba na wo na watimi ahwa oba na mbadia ande se no kware mene mike ba kwala we ya mena mike badia awo eda wo onwo da eno so na data ma no wodi gumu na da na sone ende mo ano obeka hospital ya be check bi bia kware metiase ya na ja ohaw no bi wo ho a yes yes edi akire sene na me kire mo kire wo no no a yes binya na kade yes ba ya duro no abele gosia anye ye me so dodo akọ hospital a ye de be man show no ban show adefra ya oba na da hwa kotu esika kasia pa wa da hwa da ya so we de ya sore no ade ba chena abasen yes ya ma unwo ano na ye ka obro ni be ye na nim de asesen o temi mo nipa ba no na se ebia we nipa ko no we wachi no no na me ka ebia na oba akro no oye ne be ma na chi oye ne wo wachi nti mike nti wisi we wo no oba akwo akwala na wo hwa no ana nyankopon konkonte no odi ana oye fa wachi wo no ba wo ama wo yiwani ebia wa adwen maso papa won se sa de ma no test ntina making en ka se test wa adwen maso ba na nka nkyere so no wonyima na oba no wo ya wa nka nkyere okay ani ntina ma na no na me ka se wallahi fie de na Yesu ya meboa se Yesu sore ko se da nopa ana ko ba fie tu fie abeda o masia wallahi be ko sofo bi ho Yesu chia no kra na wayi nani because the free fie da be si ayi ko se da no boni a wadi ni dwaman a wabɔ no boni pa wadi ene dwaman a wabɔ no Yesu ewu ne kra no ankrofo Yesu no sofo akwatena se kabusua sam wa ka kire abusua ne se me sa no mo gro mo jadia makwam na me mekunu ane abufuo na man de kansa abu oh Mike nyameso sabe anya loto paper wate na waka se wo chiro wia ana amokra na wo to atwene dabi entina mame ka kira wo se obi so wo ho so se malam maso me na ma eye hwe madam me bre madam maso no me nte kasa biom
malam se bra obi so se malam mani afra malam mani ne enhu ade hwe ebi ya Ghana hanka ba bia gidin aya agogo hospital ani ayare enso wo de akọ chimba bia nyeye malam se nkasa wo de tuana mo na bra malam se nkasa inshallah wo de bra ebi so se malam mabubu agu ho so many years makọ ye the machines ya ye de enyeye malam se bra because ya komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono ya tuna drono bubugu ho busumi nsia 6 months ye biara enyeye nyankopon soma angel Gabriel ayen ya fe no Malek Jibril ama ne baaye ana odane ne ho nipa baaye no be ka kire o mo se na bula nsuo no ye hwe nsuo no mfirim ya hwe nsuo no mfirim na ye ko amo se he ye komshani Muhammad na dan nsuo no mu no ya se da bia nyono a amo se ko hwe ya ye statue na just statue no tie no ma ye ne statue na ye de dado wuwo mu nti de dado wuwo mu na ye jagu no tu no so no osanom ye no yare ye honum na angel Gabriel ka se mu yimra nti ye yi statue no beto ho no nti honum ana angel Gabriel ka kiro mo say dado na wo statue no yentu ye so mu say ya e ba dwante say ye twa dado no tupa na ye komhye ni akam agye enna ma Yakobon de kula wuzu 11 nas en kula wuzu 11 falake e de baye nti wo kanya na wo de won saka na ho adwo enti meni wo kase prekopo bia torpufu atomumu empofrem de na waso wo ye kramoni a waso wo ye enti ne se me kan sa de ne sisi ade kanyipa no walla nyaminti na kuma ne besa babak obeka sansa na obewu an wawu wow enti ono obeka se malam aben enti na Hosea 4 verse 6 o se nim dia me manfo ni bi ntamo ne yira amayira abaya da yira abaya da yira na no ayi ya kana say ayi fanase bia say awomo amu babulu mu ana meboa say ayi obi nipa me ni ko bompa ya na ba ku no bu no ho so ya boni ani twi no oya boni ani ono de ko bompa ya no nim se nyame betie no de o free so ne yetene ne no otian tu so du oya tutu ayi bibia no so de na Yesu ka kire no ba ko no ono no de no o say no kan ba ko no ono we pa boni ne de no boni ne je ne no ana nyame tie nyame age ne mpa ebo no enti se sa na tie de a Christopher busin kramofo ye nipa bonefo ye nsom nyame enti na kase ye mpa ebo na nyame betia na mo ka nyame samafo mfa nchem na de na yanga ba me sa me fa ko tikakra enti obi a ebi a waware awo no emma no inshallah no me pete me hu se oba obedi kan ahwe mahu se ebi a bro no ba bia sa ya je se ni me ba o na sa je se nipa no ana tena se dwendwene se me ne abra baba obi si aye a na wo dwade opu mu a me ne kofa afura ma anyi ne ebi ama wo mo se me ne wo kasai na da bia me ka anya nyame a me mala me ya hwan okay anka ya kan ya me nka ho anya nyame a me nyo bia me ya spam me damma me ya mo no me bedane me ya boa asa bedane ketere saa ko sisi medane nipa a ya wo me menhya fata me nimo hwe enti nyame ena de adoma kyade na chamede a aka obi nya asam ade enti na ye pepeni ade ama na mana siesie oni masam no ana apani depending ade me ka me boa nyame na de adoma kyade na chame obi kura wa ha wa ba kura wo no na ekasa no mutum sa we oni suban jano nko sa no wonya no abaso tia no okay se do twasa no nim se na chia ya dan achia oyenko be busame ewo we tina mi busame okay busame na Joel na also pese I say I want to know if I'm not aware of the issue can he know the real issue before he solve it for me. I'm talking about no and me da say won won say amala mfo sori a me bisa de me hwe wabrabom difo mere bi me beka asam na wa ha ama mo morning show ama mo ye political show yi e bi brand dem mo me any political show aye mo kana say determination show no e de ama me say yankwasi asam ana meka omo kire mo adwene ayankwasi tabi ayankasa sa wo kire wa adwene mo say mo agenkire ne de agenkire ne say e bi a me ne wo kasa yi e bi a malaman ke yesi ya because me ne wo kasa yi ana wase me kasa yi last prophet ya komishani Muhammad sallallahu alaihi wasallam bra na ya ta ya komishani gidigidi epesi ya kunu no
odwane ya tumirika ko wura budan mu ente budan no ko wura mu no ana nyankopon man tentan ye dan e kata ho entom beduru ya na data man me kire ana abronoma na abronoma esidua so a obutu ko hyiare so abronoma na ntu entom tumirika be ha ebisi wa wura budan no mo so dabi onim se ko wo man ko wura mu ne se kantentan na betete burunsam kura ya dane ne hu nipa ba sei ye na mo ya na mo se ya hwehwe na ayi komishani Muhammad Akun ya nya no ana otimirika ha na oduro no oyera ya oso wa bena no mo so boa o se mese mo nkofra omo mo bisa de no o se sei omo mo hunu ne ama no ebisa de no mese mo nkofra omo ya dan emra so mutimi ebeka so oni aban amena ne mu amunkumi ana data amana so no burunsam o baba bi o dano ne ho akokora ase na o waboji chefita kura poma se be ya do obeka na obegina di entiampa omukoko Fred bisafo ne baye omu muso mu hunu neama we bono tia no de ko na we yese se difo no so gina ho we sise eto ho na Nyankopon soma angel Gabriel adema ya metapese me yusu Gabriel no se meka malaika Jibril Christopher hunu ne se e bia sabe ayi aburodua ana atoko ese wase me hunu se no e wo Muslim Islam Malek Jibril Malek Jibril angel Gabriel no chino de meka what ya say o Quran no yes enti mene wo kasente ho ana Nyankopon soma angel Gabriel mane dane ne hunipa angel Gabriel omba ma hunu so ye bofo na jadifo na akonfo ma lanfo kwasiafo ye sore a me de ma hu angel Gabriel yesu kura hu ne san ya komishani Muhammad kura no oba odane ne hunipa na oba enne nkwasi asam ne si hunu ennam se Ghana Africa yesu so nkwasi asam sunti obia timi kire na adwen obia sore a o kire na adwen se ma hu angel Gabriel oko hunu no wa ebi angel so oh oya angel heaven enti mene o kasante angel Gabriel no Malek Jibril edani ne hu nipa baaye ennam se nyame na asoma ne tinto beduru ya pa ana obi sa mo se mo ye dai am se ye hwehwe nipa asema se we ha na we yiraye ana ye kofra de bisafo no se omo mbehwe se babi owo honum no ka se sa ana me pese mu bisa ma de ye mama ennam se nyame na asoma ntino omo nyina adwe nyina firi so ama tension ne beda angel Gabriel de na so ana o se pese mu bisa mama nda se abofo dodo sen ana sana ba sa so sonde we trase ye na nyankoma dia o se bofo sana ba sa so sonde eya ba ko pe ei na cha se o ye den o huna de ampa ana o sa bisa no bofo ba ko pe no ahefa ana bofo no o sana ba sa so no kro be no obeso ye o hwe ya o so obesue ba bia ye wo ya na se ba bia wo ye dia ono ne hwan nto obisa na nko be ka se ne ne wo ana Nyankopon ma angel Gabriel edene nsa boa de ede bisa de no ana o de kosoro enti se ye komishani Muhammad nti ama de bisa ne yasesa de kosoro de a Yesu koyansa na ye komishani ba enti mi bisa wa se hwan ana baba ba ka kira wo se ono obisa de nya twom peseme nkomenya o nti ni ho ko ye hwe won se ya ana ne de aye motia mamin ka sam cho se ye ka no kura kire ye ho a na se wo ka se wo kwore to details a nkrofo be di watam enso na ka ye no kware ana wo ka na ka se be gafra me ne wo ka se obi asore ko mountains atwa mountains se be ko bompa ye Yesu di mu ne wa kwatena ho bosoma miansa Yesu oni nipa na na etia na oti nwura Yesu no oti nwura of a quiet place is say enti wo kwatena ho kwekwe people so no anya ho na motia ho enti wo akosuo nyame se me se wo da fie na mede be ma mountain yeso minni be ya mede be ma o se mountain so minni be ya mede be ma enti abasa na motia bi hunu na moba na wa bo awura no mu enti difo ba papa wo be kwa na nchen no o hebu yesikani a no mo deda ebi mo papa ebi no mu asegana ye 100 a when you have a nipa 100 a man for your 5,000 I give for your 5,000 when you nipa sa crofo mo ye no when you nipa 55 I give for 5,000 when you nipa 5 ewo and man for 5,000 when you nipa 5 ewo
Papa yare no papa na yare no de ehia me mom na papa nema we ehia me because enne no amalam foni bia ya mande sa wonam kra se wo ya malam kra na wo fere ena obe fere malam uro bi fie kwa na de o tie so ya malam ma fie of kwa no next time o me hwe nipa no mienu yes bon enti nyema bebre enko yi aka malam ye dem na malam na wa be body guard se yam guard Jifo Jinyamidi, I will be quite natural and one pian and necessity of Punanum. I say, Shanna one guinea penny. No, or not dear, our bodyguard in Ghana, because so was ya. Crowd control. Madam, there, crowd control. Nipana dos. Oh, papa, Yanyame. Sabi, yes, Gran, or was ya for no bodyguard for. But maybe that's ya for not prevent it. There be others ya for no. I do not say yes to Tamino, do not say that it will a go. Nyawe Papa obi a wanya twere another twere wada busua mu me de twere yare no eye yare bi eye husi no bi a wabada twere yare eye yare eye hu asi no bi a wabada ade tia twere yare se wo bi so a nipa mu o wutru nipa mu pe na wa tware ana twere yare so edidi nipa be se ya sawo yare na kora tena wo so cha ya sawo yare na stal nipa ne nya normal o ye jimi na edam de e wo bi se na esa na yare a again na klake e ya dwuma enti malam e ka kira wo se obi kura ya sa na twere yare na na adwe na nya mba normal o fa na bra e bi so wo ho so a twere yare no wo no so ya se wo atogam ye ntimi nsa enti papa wo se so ja nhese ya president na kufa do kura ja hye na da so ne ye gina e ka to se o to jam de ye ntimi nsa because I abusum no machi wade malam se wo de se wo to jam aye de wo de jinyamidi na wo ba bompa ye se nyankopon mesraw malam Muhammad ya mati ne dia mekoi anya wo nyame a maso ne he anka mekotie no TV ana radio so menkwa na hwan ai wo se de mechim TV de to a wo nyame na mama tie no nti nyankopon mesraw dimanim se me koduro wa enka na koma de obeya ma me piano enyenye wo budin mu ente se wo bosa pa ya na krampo na wo da ade be che no wallahi se nyame wo wa fa pala na menye ni papa obe ebe ye che wo da ye mu wo ma na so mala Muhammad si ye kazai obi ye kremoni ade cha no papra homa che sala onye wa faka oba mala mo ofisi nyankopon gongote na odi enti obe sore aba be dru ko wati bia ho no nyankopon se won me na mama wa nanti aba malam ne po mo pa ye ye me nyankopon se me ma ne nya adwuma nti obi a oba won chen no e wo se ono nyankopon tem no kita ho de ni kama ante na wo se wo ye o ba se papa enyi se be mfum so kra na aba mu ana wo bokro no wonu sa ana wo sa ko pakra na ana mo so no obi awu kra o ba o so sira fe nyankopon wo se wedie manume ho nyankopon mesraw na so dia na ko na mala mabetre radio so TV so e to tia se me se bra Jifo pa o jinyamidi e be jira katro se me ne wo to tia bra se so ye kohwini o wana o to tia nyamidi mu o nyamidi mu wo ya hwan ya wo betwa control nyankopon se ma to tia don ko ye adwuma ye sre na nyame ayama wo timi to tia enti mia me bisi wo wo ya wa de so wo ba mala Muhammad wa ba to tia maka tawo ho wo chiko na malam bira tifo bi Ghana bia tifo akukudam amala akukudam oso bebe wa bra bom wo shebrem no wadache bi so na malam aname malam Muhammad amisi mini madache o mutumi kan sanka ana yan kwasi asam me ba nka etu wei obetumi ahwe the type of ebia boxer me hye bi obetumi ahwe the nature of ebia omo ha no Yesu ba yo be ya sade ma Yesu anye enti na cha se wo yere kura no so sofo no tumi ho panta wa hyade a na wa hu wo yere kati eno sa man fojo mu di no eno enti de na paasi di fo tumi aka se wo yere mai wo yere on fa na panta mra so konfo na ya sa de ma wo yanke ye dinatam enso nda mi bisa wa ga se Kristo sum ne krebo sum no ebedru ba bi se kremoni eni Kristo ni ahwe ni wallahi nyankopon betimi ahye yen Kristofo ne kremofo boni ayedi no o de konfo boni be cha no because no ni mo hwe papa na ma na tu dwa bi
Mana Muhammad Spiritual and Herbal Center. I'm a worker who actually a seeker for a mantle. When you make telephone number, I am 0245 0245 77 77 18 18 01 01 0245 0245 77 77 18 18 01 01 and 0200 0200 797 797 887 887 0200 0200 797 797 887 887 and 027 027 88 88 43 43 237 237 027 027 88 88 43 43 237 237 last number is MTN. I am 024 024 66 66 47 47 247 247 024 024 66 66 47 47 247. Right. I am Madam Muhammad Spiritual and Herbal Center. Me work at TV. Right. Eti yane Malam Muhammad ede gusto edin komo wiase ene sunsun musa bidwumadie numbers ni na no obetimi afre gusto edin komo ekura no fa Malama obefa na afi etimi ene wadi komo yentwe ho enye nkrato omra ye ba eba wuramu ekoba ne sen ena afi de Malamfo obekwa ya sisi kaduro na manfo kum krofo ne nkwala ketekete kra ro omde Malamfo ne akomfo ne asofo bitimi je nkwala mama kwankyere man nkwala kra na eze de omi na ado mo ho ewura sika duro mi yen komra na afi yemedi eno so eho enkomo ye ba sisia Oti animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no manya ma asorema akom obi wo a mene wo kasa stroke a che no wa ya stroke no enko malam se bra ya djuma me mene da okay kwesi da ejuoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya djuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya fe no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma fe na ne tini emo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matramadol wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom o sa glue an kasan kra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi o ho na wodi no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kire wo kwan no wo be hu say ebeye mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta da bibo ano Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumewood TV na yenya mre enwura sunsumu eno suko na o haw eda oso no Malam hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika na ayira na hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold na opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Malam Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumewood TV amansane yena yedimu animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no manya ma asorema akom obi wo a mene wo kasa stroke a che no wa ya stroke no enko malam se bra ya djuma me da okay kwesi da ejuoda ebenada okuoda yawada
efie da ana menya adwuma na efie da wo beto me ya wo so me hwew because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai bi ni nyina ono o sa glue an kasan kra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na ono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi o ho na wo de no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kire wo kwan no wo be hu na say abeye mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta da bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumewood TV na yenya mre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayera na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akwantuo enema san ema ehefo akwaba ugoso ehwe wiase ene sunsun nsam dwumadie ebrada ene memenda bia ena yede bro Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ene yatrase yede bro the only one standing ko ativie ena malam ewo yare bia ha bia no bra ana wo no na wongo a ebi wati nkyina waje bi duano manu ma ebia na wase ebia na oba no muso bia wo ye ma be bia no si abre bi o kese wo wona na ebia no tena ye asem bia ka kire no area bia wo tena ye ma ebia na ja onwo ye ena bia no confuse bia no nya ya ka asem bi kire no ena ebia ko se ba bi ka asem bi na nei anado no me aba wo so ana wukru no kura no oba bi on si aye bre bi oye adwuma o mesi ni okoye adwuma ba bie captain ni driver ni teacher no okoye adwuma ba bie oba be ko sia no ko fa no a one ne wo wanhwe no eno ana ye bie ne be ma ne be sia o ware won e ma ko ye die enso awo ne ma no wanhwe ya oba ka se be ma no o baba ko enti efiri oba no ana so oba no so awoda enti be ma no enso e bia na de ono kwa oba no ono na se efiri ni fi se o haw bi e o ba bi bra na Mala Muhammad ene wunsia na onyame emfa no so ena na di na afi ontimi hwe na enyina no onyame enam no so entimi ensia no emfa ema na so wo ha no amane no eto entimi eyi guso edi nkomo na na die yana man fa fa se beto malam din ko ti malam din pe na ya asem ifi Sunday kura ba de ayedeja malam fo akomfo na afi asofo no bi mo ho a yempe kura se beto mu din kura because esisika duro ni ade ese bebre papa amesa mo akwaba eze mudini de aye yi o I don't know ebeya ayina say o mo say medical care ana me ka sisi ano Ghana anana tuna Africa hana Ghana aya ya bwa o mo mudi bwane wa we ya papa no ane bia me si han sama be kan obi ti ho wa twa na tententin wanya ya ko be di mata o hu ne se kra se me ye wiase ni because so da bia na me ka say ni frani aya papa da nanda me kusu me bia me ni frani bia ne bebo okay kama wo ho sa na tie na eno ni na wo ka say aye ese empese manfo na sanya o mo se me ba radio so ana TV so a firi se me ba kuma TV ha me through challenge be say obi bia office wo timi ma lotto number ya no kware instant money double money busumisika fasika beji sika bia no sika gari so nim sika gari ni ya no kware a Mala Muhammad se ombraha so timi beji sika na ya no kware a me to me nyankopon ene mbampeni oti akonya so sei me mbemman airtime wo hasa afi radio so me radio no so kware dia obetena so 24/7 me na me ka chira ayenda da no kware nim
na sabi obi ti mo te dan mo so be mo ko si abansoro onu kira abansoro so tana aya no mu ska o hwe class pause class o se na azan o mo te sam krofo na sabi gafra obi a kira o te hame e bakura da bia na me kase e me ba santimam akama mu ha anya kura no wo ba kuma se wo tumi sa santefo o mani ate pa ana o mo sa ye business asantini atena kwa wato anka kifasa o sabi tiempo mo kwasi ya bia tena TV so aka se fa 10 million be 100 million enti wasantini na woti kwa ho eto anka kifo bo so me no wonya sai no bia ka se fa 10 million be 100 million na santini asori afaka e ko no fa na nkra e kwa kwaji ya wo wuti abofo sama mfo komudi adansi what then ayantro amomon kwala sabi enda mame kase ha se anka ya beti won si ya son ya sanwa biani ntidie ende ya wo movie for be pray wo ha nemo mo ye no amakura so owo film wo ba bi kura na ye hwe sese because what dia dance here sanga e bia no yi movie areho ehyen kran na wakogina babi di konfo na malama na difo bi ho dance here no nipa de hwe movie no sanga o tin o hyen kran ayo popular ni no ana o hwe to na mo ade akọ yeah okọ ye nipa na ko ye na fragadam nti o movie obebe bi mu ana o dia asani pa na movie ye bebe bi mu ana yeah si ya sanu aduane de enka mesra so mo ati movies pe no anko mo dwom ho firi sania ma no me wogidie se asante mai mo ha ya bo sika fo ho a sebe sankrofo no ho na e kire no ana okoduru sankrofo no se pa achewa obetima ma ne bibi kakra se die business ebi ho a afefa bremi ana anye ye kura na nya pe se adwuma no po na agu ana ahon kire wo ho a yes eso dia ne ekoso obi se fa 10 million be 100 million Ghana ya tewe be sa nipa nya no kra wo na ai wa na se no me se ye ntro na wo ka no enna na me ka na wa ka ne sa na me bisa Ghana City Radio tama me ba ho anye no Bala Muhammad o me sa no da bia ya ka se sabi se na me ho na me nya ndamala ko happy of some ko bisa nya sa bo akwa no okay Mala Muhammad miyamini onso inshallah no kwarna eya baako san sam no instant money double money pocket no dry fasika beki sika nyina mesa yentro abaya se bibi o wiase papa he sikadro wallahi sikadro ho na sabi ai na meka say anya asasa ana obi o yes sikadro betimi mekina radio so ana yesese me yes sikadro dabi ana kwarna enya sa sikadro wo yi mame kasa ayasamu mame kasa manchiro se wo obi kura kaso ye sikadro kura buama wa ya de na ma o kredro wo nsawo enu se san tumi na wa de be ma wo no obetumi atese bia wa ko obi fie bosom kakraka wa modi na kakraka so de ehye mu no e bia ya haban ba ko be ano de ehye because wa de ayete se be ya nipa hu be yo ana ya kasi sikadro na encha se bia sikadro aya hunhum ekum nipa na de wo pe no de ama ana sa hu no so no wo kom malam difo konfo ho o se me be yesi kadura ma fa nipa hu pass bra fa nipa mo jabra fa we bra obua eno sa nipa no woni so obua o ntime ne niama ana o se ne ka kire nya me na me ka kire wo en krofo hu se ye tuto muti ye won krofo bebre na wo hokora na tumi opetumi bi ana wa se da ko hu malam bia na konfo bi aka kire ne se anka wonya se ma me a enti ono ni me se sa nipa na na ho na krofo eko enti wo bana woni me se woni abre no wo se me hi opemfo moja obekoko na na ngoko no enti woni abre no na de no ntimi ya mo wallahi se kremofo na krito focus on meka no kware woni amala fo na difo na konfo mu mwedi no sankobe onya yanko kana no masamanka how bi ma ana ka obekọ ne nya me ho obekọ na da bia me kase obedi ntro na lete ye beku de ka no kware gum na wo de ye nku wow and that amene wo kase
and then obetisa some way aba yasa konfo yan kwande momo amala fo yan kwande momo adi fo ne do mo yan yan kwasiasa akwala ketewa was 60 years ne 8 years yet na betina TV so so ye bayifo and ne adi fo bebre aman ne nkwala ne bi ebra gwa sai enam kumase ha enum wi Tramadol okay because ya didn't want that ya mana o ya kwala Ghana kwa na mbrade chasa akwala ni nya 18 years oni mo pe na di fo akofo obi o 6 years 10 years ano ka wo TV so se me yabayefo Ghana mpenimfo ade ami kan a kristofo nyina ene aya papa di abayi di ene na yabone di abayi no ene na yabone akwala ketewa nyasa benoni nyasa ben ana sa akwala ni nim ese machi bayifo mena na de ba me because the disikama no yesi kase onimo hwe saa na okoka no enti saa di fo ni omo ya papa se sama na fo ni yankwasiafo akonfo ni yankwasiafo saa di fo omo yankwasiafo ahom de adi fo na so mo de bible no de ya juma wallahi ka sori ya woko wallahi ka menya so fo no san ko be fra obe ka kire wo sei me ye kramoni de na sama me ka ne ya no kware me na me ka kire ye be wunti ya na enti wa sori ya woko o bucket way so fo ma me be ti ma ka kire so akwala ne ye bayefo what so fo no bu no ho o chini nya me di o so ne nya me mo yie onya kwabefo so fo ne di enti anya se wona ma bonti na dia wati ya na say dia ma me ne kano anasofo papa e kano ye na wo sutie na ano na wo se wutie loto dia no papa ebi o ha obotu so dia dance ya na se o na de ma no o na de ma no me say sa ne ma ni na ye ntro too sure media for ense ndia wo kwa ka na akwaya asam me ne wo kasai amene wo kasai anka nie me koso wo radio so AC your phone wo right say anko betimi abegye ni panel license no enso akwaji minister bi be friend aka kira na say hey ka fa komano enti ba kwaye wo ti anya ye be transfer no ade na kwa kura bi ase enti wo kana no atu ti o bo yenso yeso bo na ka be sa ko bo woni to bo enti se me ba hai na de bi ankrofo ba ha madam bagumi madam ba ye be say na de bia guso ma meta amade a na kyeso wo ya kronfo wo so wo ya kronfo na de na ya pese be ka no kwara kire ya ete na so kire say ya ka amalamfo abonefo akronfo abonefo media abonefo no so ka ho na nka me ade menye bi sa ade awa asam na bi abasa ni kono ka na nka sa ayi ya ka na say soft difo no so ka ho na nka yase konfo bet na se kuromu ano ana ya kan se so konfo bone ese nkom se kuromu a ebo timu bi ana na de dia ana enne o haw enne obi e kristo ni on de manajo kura na osuro obi e kremoni osuro enne no kwara wo bekanti me malam wallahi papa de bia me katra me yere ese enne me malam Muhammad mi si wo and no be kro me shia me to me to wallahi me tam na so anyo no na mala Muhammad na ma ba sore se bodyguard ngane me papa we dey menye bi dade but enne bi ameye mema what to say wo kan da bia ha se omo ye fasika baji sika ya na nyina no enya no kre ebe no bi enhu se enya no kre no nipa na betena se so yi sika ente sabi presenter na ho so sa nipa na boso me ne ka bia ya fe presenter se me na me host wa me boso me ka bia host me na me ma ka so bi fa tem na be 1 billion and 100 million wo boso me ente wo de ko ka bia no wo de ya fa na sa adwuma ba boso me ya ma wo bia 2.5 ana e bia 3 million na 5 million ana e bia me se fatage mbra ma ba adwuma ha fa na 2 months ni ente wo timi nya taage na fa be 100 million ene anka baje enso ade ya ma me ka se nde na se ya ma ti se kuma wudufo omo pese omo movies esa ekwo nanim e binni mu ntime ma omo movie no be kofom hey ai e be kofom because nipa
yi osi we di nipa no ho adanse ya me ko ye bumi enti ma hono movie no kura ye nkwasi asam omo so me lanche sati ye de san krofo ni bi bam the producer person ne movie ko ni mu no e ma ne geji san krofo ni na wo geji na je na be enti o ke mi a me si hoyi sebe kafra obi obi be tie kuma wuti obi be tebe kra na ban fo bi ase ha twen anka wo be bia kan krofo ti ase ha anasa san krofo no se yente so se amanfa ko mo se anye yi ntom ko jomu sika mato ma ko na mo wo no ye gi sika na ya buru wa ka ho wo be ya papa ni ya go pa ma ya ku samu papa me na me ka kira ne me ko so wo Ghana enti da bia na me ka se ye sre ye makwan na bosi fo nyom adwuma ye makwan na bia na fo nyom adwuma na ministers ni MPs mo backing crop me da bosi fo na me nyom ni o se me nyi do na ni papa ya na me ka no wo ye adwuma na nya anya pani bi na ka so nya no di kwasasa no dia chino no ko se yes ye be wuti ya na anya kwasasa mo tina ma ahwahini tina ma ni pa wo mawre ye ja mawre arentina ye be wuti ya na obi wo ho ye nipa no aye de anya na ye gisika haka so no nam arentina ye nka no kwa entinne me si wo ma me di kwasasa mo adwuma bo ha endam se menya kristo ni ti mumu bi be kwa ko bo mo sofo amane sofo no mo bi so be eden me be kasi ya publish me so we si wo pa di kwasasa anya be ya ma ke yan ka di fi asam ete da bia na wutin kwasi asam disika wa adwuma mu ha manager kasi oyi wadi sofo e be so ra batana se o de nya he kakra ke bani oni to nyame na wutin kwasi asam ane na papa eduru ba bia yan ka no kwa ne say yenya den because wasi ye be ya na say wo a wuti radio TV ana ebia Facebook obi se fasika beji sika lotto number instant money o se sika gari o se ye say tuwa di ma ya sa ende wo kasa say azan de me woni me na nya adwene se woni me na nya adwene na me so ma na maka ni fa na so ma me o so ma obetu aka se malam ya kwahia obetu aka se me ya boa ene amfa me ho me se no enya no kware ni pa o face wo akwa koji bi no papa wo de ye fa se obi e phone line se ne ma me Madam Muhammad me ye djuma me da kosie da edwo da ebana da okoda yawada fie na me nya djuma na fie da wonya obeto me kwa dia mbega papa ye me phone line na krofo mre alusia pa kwa ni pa na timi ama na ye no kware no fo omomre na tan krofo nka sa na krofo yo mu bukata fa no telephone number se alusia ogo so hwe ewiase ene sunsun mo se so no je do be frɛ no on djum no TV ne kura anu a dum TV no na frɛ o frɛ wie pɛ o so TV na because aha no ɛyɛ satellite ansa na ɛbɛkɔ o temi kasa yi no o frɛ a ɛbɛdi bɛ 1 minute na 5 seconds ansa na wate ɛnti o frɛ o pɛ sɛ o ti hello na ansa na sɛ ya ɛnyɛ yɛ o de o frɛ ka wasam abusa ugu so hewi asene so mo sam djuma ene Malam Muhammad ena ATM wa how bia wo bia no Malam se bra ye bia ho mana tum wo to challenge bi be 2 months to 3 months ni say san crofo mo se fasika baji sika mana wo na ni bobo wo se fasika baji sika instant money double money lotto number ayi pocket no dry ene ayi fasika baji sika gari sese wo fe say ye no kware no wo de frɛ ana wo ko ho ayi ya frɛ nipa no so fe say ye no kware ya lotto fuo no wo de o mmra no me lotto number o chena say lotto no da bene ya ebo omo dem say almost every day bia mo ye wo o chena e ko da o so fa number na mra na en ko twa bi hwe ne me say e do ba ne nya bo se kan Madam Muhammad say me man airtime wo hasa 1 year me ba ha me kasa me radio no so no o be kasa wo ha bi be connect yaman adentina ye we wunti yanda e je sebe me suro me nyankopo am ginidi na me san suro nipa me si ha nyina obi kasa nkwasa sam na Madam e okay ma me ahoma ntum numbers na good screen 0202668461 668462 hello good evening good evening mother Muslim nyame adom ye ho ye pa odi na bia wo hwe ye free ye ntio aru ke me driver na me de me pantaka ya no panic and no creep papa
ɛyɛ nɔkorɛ paa ɔmo kuku amanfoɔ ghana paa ɛsisi amanfoɔ keka me nko a nka gọọmenti no ɔnyi sa nkɔmfoɔ nyinaa mfidi no so na mo ha amanfoɔ deɛ ɔfa ne ka no nkyɛnɛ bi no na ɛyɛ nɔkorɛ paa nínú kẹtọ tí ìsìn àbá nídìí yẹ lẹfẹ fi à lẹfẹ fi àbá ní mọ̀mọ́ ìgbà kọ̀sọ̀. Amen. Yẹ́dá sí. Hello, good evening. Good evening. Ma o TV ne nkɔ fam bolo na yɛde ka aka kyɛ ma ne nkɔ fam ada roma ma ne nkɔ fam paa na yɛnti na bi afrɛfrɛ okay m sɛ ɛyi na frɛ so mbaagye ɔba na ma o TV na kɔ fam. Hello, good evening. Wodi na bi afrɛfrɛ Tepa, okay. Yɛnti o. Ɔbɛne yɛti o kasa. Na loto deɛ no nso ɛ. Okay. Hello, good evening. Good evening. Ɔyɛ ma den a bɛ free. Takwa, yɛnti o firi skakuru. The pastor of any kind of Premier answer was 25 million. Only your from line and a Brian for we are pushing for we are pushing for. No, okay. Yeah, nasty. Hello, good evening. Good evening. We have your share free. Within the rest of the Rich, yentio. Yeah, I trick to be and then that craving. Even the other craving on what they say about for baby, you won't that I come about for your money. Trick to this, you look at that was what is busy about for baby, you almost. Okay, Rich, you're nasty. Hello, good evening. Hello. Okay, Obana Matibolo no akofom na yetimi ate wonka. Ebi a won so kora no wakwa ma de na yiya. Now I'm hello, good evening. Are you here? Already at Dom Yapa, would you have a free? I don't know. It's new, and then the person who put the limit and let my head back after NDP. I can't know the do not come the closer. That's the one that then go up, but it is up to this thing and all yet running in our ocean. Amen. Hello, good evening. Good evening, Ohene. Mautibulo nko form na yente wonka majoy. Okay, me say oba na Mautibulo no akofom na yetimi ate wonka ye. Hello, good evening. Obani Gasie. Udi abi ahwe ye free. Mintio. Na me gusu shida ye pa. Edini ba ya na nka maka mi nuen. Oh, why never? Oh, Minia. Medas. Senior. Nasa okwa soro akonta kwa soro uni aba kwa soro. Senior mena sena menchia manager Axim
na me nchia panifo nyina good evening uni na bia hwe free papa ne yaje wo so uni na bia hwe free yaje wo so uni na bia hwe free munyi ni free o baja wo ba wadaro mo no ama tiboro na kofom hello good evening uni na bia hwe free baja uni na bia hwe free Sandra yenti on free Eastern region koko anyway mo mo yes fine kaso yeah that's it oh my god and call man okay that is the thing na and some of them na ya call the moment I know from fika buku ya za pa no so about to ma I have to pass to my friend and so also papa me do to no more o you give you no no fa na pa so no more then me ma na ko so okay Sandy yeah that's it webem na etimi afa obi man so papa no frɛ no de na obo me samrane no bi man so bi man so no hello good evening good evening be a hwe free okay ebi awa no so ya nte won ne ye papa sa hello good evening hello good evening Yeah, good evening. ebi awa hwe ye free ni odin I said no show me now. okay oso ye nte o The catapult you know so mo ya de pa. Ma ka ta ma ni sika ate na lo to ko ka ta ni. Ya to ma lo to na ba. O se o ka ta o de o be ba o be pe mi si o be pe mi si a be pe mi o do le ko. o ma ne sai The ma ti te ka no se the number 3. Ba ko e tu te te ga na. ene o de sa ene de tie sai ene de tie sai That's no man chance to but sa 50 Ghana ene o de ko mama na mo tse 20 million obra Kafra hello good evening uni abi a hwe free but you very the video ejira yentio what I said all American there ko ma dana ne pe na grada no yo na to go go ni che abani wadaro mo abani hello kola wadaro ma unse edina obo no ye ni evidence to that inti yensre pa ye ni evidence to that inti yensre hello good evening uni abi a hwe ye na free yenti o Axim oh okay ewula atiburu kusune ewula ngamatu eja na ne nsan hin na ya chia o mo yenti o na yentwa to say emma tv so ana say jare say jumono munya ye because say emma tv so kro na nda kro no wa establish on that Facebook or YouTube or ya be ndai we see here in India ma tuku na so ya kan ko na ka ko se ya ke ni yo mu fuki ni ya ka lewo okay na wachi am Cobra FM fo nyina ama ye chi am Cobra FM fo nyina hello good evening good evening uni abi a hwe free so ya be wo bi ko da tikima yenti o vitakima hene ba watu wanasema mala American the great road na the TDA ni ana ya mala mo ara ate abra ni sino era sano na mo ni be chiu no mo ma ko pa sa na e ma ko to bi je chiu mo dika da na mala American je be se da mo kunti abu to do en fa ye juma ye be pa na be boy okay na e de da na mo be ko awo ye so na mala ta ko
Amen. ɛna kutu no mi na ase. Amen. Yes, yɛda ase. Me po bi ɔno nso yɛbu ne bi saa ɔho. Obi so ɔsɛn de 20 Ghana hwɛ, ɔno ɔsɛn de kɛkɛ. Ba yɛn nso no yɛwɔ ha nso ebi a ɔkyena malam kwa yɛbɛgye ne sika. Na yɛn nso yɛ de amma bi ahwɛ. So ɔho nti sɛ amamu a na me ma di atum. Hello, good evening. Ma tibolo ne nkɔ fam munye ne mfiri so mesrɛ mu a wo ba ma tibolo ne nkɔ fam na yɛntimi nte wo nkan yi. Hello, good evening. Wodi na yɛhwɛ yɛ free. Okay. Okay. Ode pon so na me na ma beto dwa na de ame me person me try. I will devote 10,000 Ghana cedis to that. Na ye de ahwe say Papa medisikai ma wa wo pa. Hello, good evening. Se medisikai ma wa wo pa fa kwa ye dey. Hello, good evening. O meje di. Hello. Hello, good evening. Hello, good evening. Udi abi ahwe ye free. Udi abi ahwe ye free. Ya je woso kasa udi abi ahwe ye free. Ibata me say o ba ya mentie wo ho e wo TV no so ma TV no nko form na phone na o dey frey no e phone na o dey frey tie wo ho phone num na yetimi ni nkobo. Hello, good evening. Hello. We dey me am person me tie hello, good evening. Hello, good evening. Abani ya to nkakasa. Hello. Ibata munyi ni free so o tie ne ho. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Udi abi afre free. Okay, ye mfa afre for this year. Be saba mo chen biu. Ye de musia. Mo nko so ahwe be saba biu. Na ya betoa so on the second part. Ye pon 9 o'clock. Nti e be san aba ne na bedi nkomo. Na ye ntwa ye ho tiawa emra. Na afi ye san emetoa so e wa ha. Ye ba sisi a. Oti animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi wo ho amene wo kasa stroke ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya djuma me mene da Okay. kwesi da edwoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya djuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda. Okay. Akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa gulu an kasan kra no wasa twi gulu ka ho me ne o kasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi o ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba Samba bonten. enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kire wo kwan no Ube na say abaya mremremre. Okay. Wo banyim easily. Piao so ho adwiriw ene danta de bibo ano. Mala Muhammad Spiritual Herbal Center. Ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ne nhia Kumewood TV na yenya mre enwura sunsumu ena osukọ na ohaw eda oso no mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo. Etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piao
Yensan Emma Mwakwaba Mogoso Wiase ene sunsum nsam dwumadie na enei se kamala mo a wan hwe ya okura nenam no na ukwa asore kwa ni hu na hwe miensa fi se na madam de kopa ne se na so pani woni madam nam cause munyina si bi dodo no an se na madam akai o se ya so 4,000 madam 4,000 wan hwe ya unya mu be 66 kwa but ade na betumi aye aso man wo yin se wa so fo a omo ye genuine ene wo mo ye fake esubabe no bana di ama wo hu se we die wo ye fake na we die wo ye genuine eno ena aye die ha dwen pa ama oman no ene ma entumi enkoyi enfama bi kura so se ye kura ye ntwam se TV so radio so mi ama kwan ma yem so sankrofo no eso papa uduma de no yes me a me na wokase te ye twem kura se ye malafo na sofo akonfo kura njai kura na me kura ne se ye njai kura me pe o sa na se eno so ye ntimi nya sa because ti me ba wo se de mo nyina mo kan ye wa malamfo a ebia omo ye genuine ye wa konfo a ebia omo ye genuine ena sofo a ebia omo ye genuine e di se o ko stop ba ko na obi so te asoro no so the bible o jai akom no ana waja mala na obey na sorry se ni pa de be program no omo ma be sumi the live program onye na live omra live e meti na hankata nto obewie na se bia omu obi a no be phone lines ana de be kana wa obi omu phone line yo ene wo se omu kura na so be o ba live nkwa na eteti papa phone lines no phone lines na so no ana me ka say abasa na esi ye phone so ana waso mo monitor sa ne ama no ana mbe hu ne say ya me desa axim fo bi hwe se maka say ebiri bi atwa na me wo axim ankobra fm me say me show so sofo bi ba so obi e phone lines no no the line na atudwa na ne nkrofo wa ase no mo frɛ ana mo ne de ya ana me ka say me unity fm o pa bi to bia wo eating rich ye wa sofo bebre ho mu ya difo o be sign contract na maka tro mo say so be your program a be phone lines dia omo fa adwuma numbers no be phone lines nya sa ma ne maso eduru ba bi kura adwuma ye phone call na bebre kura jaaye ese me so mo so na me so me mo fi me fu fita bisa unity after omo wo ko ma nyina aso for do say na be ba so na lines mo tumi ye mienu papa enna me ka kire wo say me sa ne ma no kwaso me bisa unity after na me say bisa garden city ha na me ba Bisa FM stations are me koso. Me kwa me be phone lines because yes do twasa no. Oni me na chiachia because me ba ha no. Kikasa na nya me kasa. Na me ka na se ba ya. Eno so ma no betimi apeke. Enti se me ka bibi na nya. Obi tene me ana nche so wadi matam. Okay. Ye me ka wadi ase. Na so na obi ti TV so. Oh, ai ma bompa ye. Mama we akwa ha. Ma enti 77 me mala Muhammad. Free me starting radio so me starting garden city how na sata me shira FM ewo aye amoko ma na about answer enti me ne wo kasa yi no me starting that time ne nyina to peso kira say malam mantimi amoa anyame amoa me amobi anwo obi akuro da na mantimi amoa na makuro na ngu me ntimi mo bi medi me ho adanse wallahi me jimi nyankopon a wo soro ditei se wo ba na me boa wa me nyankopon no ana ama me ma boa eni ho kwan wo mai wallahi adwuma mu ha obetima ya adwuma wa ha so ba wa de wo ho enso bi so wanim de eche wo be ya adwuma so ma na years on sa ba mu da enti wona obi akro na edare ya enana no manipa ne ntie me no nyimi ni no mra anya se me be mo obi abedi adanse ye bi ansa na nipa na to no ma ba se eno so da mama mfo hu se o papa ena me ka kira wo se sebe gafra choba ura omo dawuro nso se krofo kokodi ba in the restaurant no ya omo ya David asem na baby down go be for no mo dawuro the restaurant no ya advert no e was besia wa ko bua dia be shem obi ba ho a on fa se na mra on fa se sa de na ya mempe obi ba me madam wa no wa frem se madam me ba me fa se mra etu ke wo fi a wotie mi na wo ba me se wo ba fa 100 million mra na wo be duru me nkai na me hase me ntime muwa wa ntime chimi se fa 100 million na kwa na enti we yare na wundru hospital doctor be da hu ka odabo enti na wo nya frem malam di for konfo no ka kira so ba fa se bra hunu direct so ya za na so ba TV so tu eska aso fofo na sa no mo ka baba ye me aso oba TV so no
ma menka asɛm nkyerɛ wo metua sika ɛne nti na me ba kɔ man mu no menya almost 4 years ansa na me started radio so ayɛdɛ atia because obi ti yɛ ne ya bosomi nsia na ne ti ne ba ma aboa no afei nso ya ma no ho si ne ti ne mba yɛ ɔmba mɛdam ase ɛnti sɛ wohu obi ba asanteman mu ha ɔne bosomi ana mfie mmiɛnsa na ɔstarte radio a ayɛ asaa na ɔbɛyɛ adentia because ɛyɛ asaa no sika no wɔ he afei na ɔno aba ana ɔba tv so no bosomi bi ayɛ otua ɛnti wo a waba no ɛwɔ so ɔdidi w'adwen ho ɛnti ne amalanfoɔ bebree na akɔnfoɔ na adiifoɔ ɔmo de ɛyɛ timamufoɔ na adwen na didi agorɔ ma diifoɔ bɛyi na ebetumi aba ɔnto oke mepɛ ghana ha diifoɔ nyinaa na ghana ha kɔnfoɔ nyinaa ɛna amala yɛmɛhwɛ me mabrabɔ mu nka deɛ ɛwɔ mu nkyerɛ me ɔmɛhwɛ wɔ abrabɔ mu ɛnka deɛ ɛwɔ mu nkyerɛ me ɔmo paa me nso mɛkɔ ɔmo asɔre wɔn paa yɛnto nkyerɛ wɔ tv yi so ana asɔfoɔ na ɔmo sɛ ɔmo tumi ka brabɔ no ɔmfrɛ tv yi so sɛ ɔne sɔfoɔ wei ɔkyena meekɔ hɔ na ɔnka wo hyɛ brɛ na ɔnka nkyerɛ me mala muhammed menim madakye menim hyɛbrɛ adakye mala muhammed ba nyankopɔn nim nyame na nim nyankopɔn bɛtumi afɔ obi so aka kyerɛ wo papa hɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo me sɔfoɔ no ɔnim nadakye sɔfoɔ no ɔnim nadakye kaa na ɛbɛbɔ no aku na ɔnim light na ɛbɛhyɔke na ɔnim ɔno ɔnim ana asɛm na mebisa wo sɔfoɔ a wokɔ n'asɔre ɔno ɔnim nadakye ɔgye nyame di pa bɛfa sɛ bi a bɛbɔ atwama yɛnsa na wawu ɛno nso yɛ ɛnde yɛnsi dabi wo na woadwen no no yɛbɔ ho mpaeɛ sɛ ɛbɔ ho mpaeɛ nyame ma ɛnti ne meka kyerɛ wo sɛ amalam na diifoɔ no akɔmfoɔ wo a wotie me wokɔ maalam diifoɔ kɔmfoɔ nsɛm a yɛbɛka kyerɛ wo ni wo fie yɛ den promise and faith yɛagye wɔ nom nyam wo so daeɛ basabasa ikatɔ wo nsɛm ana ahye abayifoɔ ha wo nkurɔfoɔ ni brɛ wo wotumi wo sɛ adeɛ wei a wode anso na afiri wo nsa hwan na bɛkɔ maalam diifoɔ kɔmfoɔ na ɔnka saa asɛm wo abra mɛgyam adwuma me na meka kyerɛ wo na yɛdi adwen me maalam muhammed mefiri sire mu na maba kɔman mu mefie hɔ yɛ mmara sire mu hɔ anka hɔ ne nyɛ hɔ na asase wo ɛnɛ mekɔtɔ asase wɔ kumase ha sɛ 240 million ɛna 250 million kra ɛnti bisa wo ɛna meka kyerɛ nti me bisa wo a wogyina hɔ yɛ sɛ sire mu 250 million anka me ne wo kasa yi anyɛ asanteman mu kuro mu ana anka mekɔ akɔtɔ ɛnso magya yɛ aba ha ɛhɔ yɛ mmara adɛ na meba ha mebɛtena asanteman mu ndɛ ne da bia maalam adifoɔ dada nkurɔfoɔ difoɔ bɛba bɛsi kɔpete so a na wabere sa kwasi asɛm nko a maalam nkwasi asɛm nko a kɔnfoɔ nkwasi asɛm nko a wokɔ ka a ɔsɛ nka yɛhwɛ no because ɔwɔ mu a ɔmotaa n'akyi papa wɔn mu a wɔta kwa no ɛne ayifoɔ no ɔboasefoɔ no ɔba se yɛyɛ na adeɛ baako a wɔsɛ wɔn ho no sɛ diifoɔ bɛtena ha so ɔyɛ diifoɔ ɔsa yare a kwan bɛyɛ na ɔfa so sa yare ɛna mɛka sɛ obi a wagugu hɔ a stroke because menim sɛ yɛ kɔmhyɛne Muhammad ogugu gu hɔ ɛna nyankopɔn ɛsoma amaleka Jibril Angel Gabriel ɛna baayɛ ɛna nam so yɛ kɔmhyɛne nti na ma kula wusu bilɛbɛ nas kula wusu bilɛbɛ falake ba asase so sɛ ɛfiri hɔ no mu a menim sɛ anabi Isa Yesu ɔte ɔsanateɛ ɛma deɛ ɔna ne yɛfu yɛ ne ya ɔtafere yɛ ma yɛfu yareɛ ne gya yɛ ɔti nifrafoɔ ani ɔsa akwatafoɔ yareɛ baako kɔ da so na obisa sɛ nkaya wa he ɛnkyɛ saa deɛ wei miɛnsa ma bɔ so no sɛ mɛboa wɔ bi a gye mede gyina Yesu din mu wa wɔyɛ maalam no yes me na meka kyerɛ wo Noa ɛna de ne hyɛn ɛde ne dɔm kɔe ɛnti obi abusua no agyigya nneɛma nkɔ yie ɔmo brɛ di bɛ na wɔsɛ mefa so a wɔsɛ me gyina Nuhu Noa so sɛ bɛyɛ abusua no agyigya no ɔno bɛtumi alɛfte ɔbɛtumi aboa wɔn mo ɛnɛ me ne wo kasɛ obi yɛ kunafoɔ ebi a no kuna wu ade nkwala agya no ɔsɛ maalam kwan bɛɛ na mɛyɛ nyame sɛ akwan no wɔ hɔ ɛno nso anabi Suaib ɔno na yɛfrɛ no Jethro a mo Kristo mu dodoɔ no afrɛ no Hoba ɔno ana na ɛhwɛ Moses poma no so ɛnɛ me ne wo kasa bɛka kyerɛ me sɛ Yesu din ne wɔ asase so dada nso Moses na ne din ne wɔ hɔ dada ansa na ne poma kora di kan ba asase so ansa na yɛbɛwo Moses enti
ka so bi abusua pani se be yo hauma e wose me gina jetro aye fe na na bi so ayi me ne wo ka sai obi se madam bo me ho ban why enti na ma na mba do so ase ne mmerema aye Moses because ya catch the Pharaoh say ya baba be wo oba be wo beri mo be baba tunu anatwi no afiri na didie so akuno ana Pharaoh yes oba bi oba wo beri ma bi ayenkuno ya kumu beri ma bebre ana ma na mba do so ase ne mmerema nso later Nyankopɔn ma Pharaoh ana sa be hwe Moses enti atamfo na sori agina wo so no ana me kire wo yo enti difo no no si wo se me bo me di me kwa me so no fa so agina so abo awo enti me malam ye beka se malam ni aduro ampa nyame na dia acha me yi mi sika konkonfo bi won kwaji aduro me yi sika kwaji aduro na beka se malam wotumi ti no what did they kana se sika ana malam ana makokunkum nkrofo adi tumi na ana beka se malam wotumi na me nim se nyame ana dia amame enti bibia me ye biara no sa wo ba me nkyɛn na won je nyame ni ya ha ho ma because me chiminya me di ebiti me bakra be he me yabia me de to wa machine ni kate ho o se na kwa we we kra do ni hwe na maka kira na say why na ni monwoma wonam krom osubu osubu ka e ka se wa kwata nti woni monwoma hye otrim me se say woni monwoma hye otrim ende tifo mua nkawa obekọ be ni sisi echi bansere hina gubo tifo pa bansere papa ade na kunya mi animas kunya mi animas malama pa obe hu malama nkawa wa geni tin pese ne nam ne echiche ne so oso no kwa na betimi abo mpa ya na nyame atie never anya ndese obi so obehia ade amadehie obe hu ne se yes abo akotoko se bibia ntime no ye chene to wadi ababo ne yam ama ne timi no na sane ne na abrowa bi complain am obi se wahwe ne ba ma ne ba no anyina akobra bruchiri ende de so ye bayifo se on fa no sana me ka se ne ye wiase malamfo na akonfo na kam ne nti pripia no wo de tati akuma wuti brada bia se nyame ya domo a brada bia na nkwa ho a inshallah ya de bebre o kakaka abura sanfo ne de amama ya kwa na so inshallah nyame ti me se malam Muhammad ji dambewu Papa, o numbers nsa fa to dwabi. Bala Muhammad Spiritual and Herbal Center. Uti enyumre mi ye dwuma memeda. Kwesi da, edwada, epenada, okuada, yawada. Efie da na menya dwuma, efie da wo betomi ha. E wose me hwe. Nipa na wo komeda, Nyankopon ni komeda. Good. Enti mala mo ka kira o jeme number na mesra o me pese e beautiful lines kakranza. Be beautiful lines be just kakra. Papa sabe o. Papa ehia me. Okay. So be who say me din kwasi asam a wose malam woni kwasi asam papa sabi ye be wunti ya na ntime nkwa na ye 100% ana na so woni pa ho mumie for lines be never be 3 colors bi na ye fezi you the number no to jwa fa course ya ya sorry okay ntime fa number no to jwa me malam Muhammad Spiritual and Herbal Center me telephone number is ni ay 0245 77 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 and I get go no 027 88 43 237 okay 027 88 43 237 last number near MTN okay and also 024 66 47 247 024 66 47 247 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center my telephone number na phone lines here ye be be na mesra wo be frɛ no dumu TV no kura we say time now minimum time ba ko pe kura na wo de o ma nipa ba ko pe pa chaw ya shebo ye ni ye bo hyeso baba bia na wo de ba ko pe kura na I for be te asese ye hyewo body e nso ye ka je pon no nkru nti nkomo no aye de omo fan che ya hye nkrofo bo no wo se ya fa course no
no bi be gina nkwahye asem ne furu nto so obi mra no no tonkia ah wa sha mo bo se ye be fra bi wo ye ni pampo no wa bi na mo be ka so obi mra wo ne nsha ne bo o wono ne tonkia ayan kwahye asa ku de ko baba e sorry no me pe omo maluto na mara dade no e be say me ye bie na next week no me say me dey dance die ba be man me say wo ka say ye ko me ko a tempo na Nyankopon ama ndeda to yen ana antumi mpo a me ma wusika na awodi ndem na me ka kira me ye bi na wusika na me the instant money for the say yeah set na for sika na ko me pa me je dance die no ana luto no no obe ka kira me say ka woni man ka woni kotua wo danka na mo se me danka me na me ka kira na wala won kotua na krofo di sa sika ya fi wura yere wo no na se ebomu nso ebomu a na me pe so bi ape the Alibaba. Ana de nya na kware. Papa chebusuan yanko emre no. Mechia aye meyere Amalia ofie. Amalia aye ya kana sai mense no mo na kukuma se ha nyina o. Aye asonwase wala fo ni nyina ko si Joboy mu ho nyina ko nyina. Mense no mo no. Ana makonta so kuma santasi imam okay odoso mechiano okay. Ana sase me bobodi mo je na mekan ana mebra ne yere ajia alima mechiano ana sule ana menu ya yenso so no mechiano ana ayi yakana sai men kwala ni nyina ene ya wasedo ana magic shaker morgas ana obiso osene be mane nyate amra incredible morgas media we yoba ala we be ma wosi be mane nyaje wa morgas wo ho morgas na dakro ofamba baku 99 right Mala Muhammad Spiritual Health Center ko TV na hotel kan yami aduma that's never say she said some menda ele sai I will repeat no ama aseda enko enfama wo so nyamre na ohwe si animdia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya djuma me mene da okay kwesi da ejuoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya djuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda Nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na daso ebia na ne tachere ma afi na ne tini emwa ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom o sa glue ankasa nkra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi o ho na wodi no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kyerɛ kwan no wo be hu say ebeye mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 pm ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena sukọ na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tieniye kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw